Bɛtwɛn ana afei ɛnom ɛyɛ adeɛ sɛ Kairat Almaty wɔn nso ɛwɔ game bɔ no akyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnti matches ne ɛna anɔpɛ no yɛka akyire kakra ɛde ama wɔn nhyehyɛ ahodoɔ nyinaa so. Ɛnom nso ahodoɔ akyɛ sɛ wokɔ fi kɛseɛ mu a, watumi adi sika kakra ɛde ato akyɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa. Na Madrid game nankasa deɛ, Nyame anim nie, ɛnom ɛyɛ 4:45 ɛna Madrid game no nso ɛba so. Ɛna afei adeɛ sɛ Atalanta ɛne Club Brugge game no, ɛnom nso yɛ 4:45. Nti su matches no deɛ, saa na nkɔmɔ no asi teɛ. Other matches a aka no nyinaa no, ɛno nso ayɛ 7 p.m. ɛna kyerɛ sɛ ɛba so. Atletico Madrid ɛne Eintracht Frankfurt ɛbɔ, Bodo Glimt ɛne Tottenham Hotspurs ɛna ɛdi sia ne Chelsea bɛtena fie ɛwɔ Stamford Bridge na wɔn ne Benfica bɔbɔkɔ no ɛtumi deɛ sia ne. Galatasaray ɛnso ɛtena Turkey, wɔn ne Liverpool na ɛbɔ. Wɔabɛkura no kyerɛ sɛ wokɔ Inter wɔabrɛ kɔ a Milano game no nso ɛtwɛne Inter Milan, wɔn ɛne Slavia Prague na ɛbɔ. Ana afei Ajax nso ɛkɔ France na afei wɔn oni Olympique de Marseille game no nso atumi atɔ ne Bayern Munich ɛne Pafos na ɛdi si ani. Nti wei yɛ matches a ɛtɔ dwa ɛwɔ UEFA Champions League. Ɛna anɔpɛ no meka kyɛ kakra ɛde adam wɔ one game baako pɛ ɛna ɛtɔ dwa ɛwɔ the Spanish Liga, ɛno ɛyɛ La Liga. Valencia bɔbɔko no ɛne Real Oviedo ɛde bɛsi ɛne. Nti wei yɛ notable matches a ɛtɔ dwa no bia. Ɛna anɔpɛ no meka kyɛ kakra ɛde ama wɔn nhyehyɛ ahodoɔ so. UEFA Champions League nkɔmɔ no yɛbɛdi deɛ, na mmom no mepatɔ maame a ne din ade Maria ayɛ Joao, wɔnom ayɛ Ruben Amorim yere. Kwabena moko ɔti ne yere no akasa na ɔse sen sɛ Ruben Amorim ɛba England no akwa n'ani ngye da tɛm bi ɔbɛhwɛ na ne kunu ayɛ mosoo. Na sisi akora deɛ, wɔse threat ahodoɔ a ɛbɔ ɔmo so, messages ahodoɔ a ɛbɔ ɔmo so, ɛne adidi atam a ɛbɔ ɔmo so. In fact, deɛ tie ne wɔsɛ ɛyɛ insane. Papa ne ntumi nna. Wobɛsɔ deɛ wɔso ɔdo paa wɔbɛ wɔbɛsɔ de anka agya ahomakye sɛ anka ɔpɛ yi biayɛ ɔbɛyɛ dɛ ne kunu esi mpa no so adwen saa ansɛ sɛ mpakyɛw notebooks no ɛnyɛ park no nkoa na ɔde notebook ne bɔ o. Kwabena ɛsɛ mpa so nyinaa no ɔba tates wɔ mpa no so, wobɛhwɛ na kyerɛ sɛ ne notebook no ekura ne tawe ata sɛ yɛse papa no adeɛ kyɛ adeɛ kye nyinaa no adesua a Ruben Amorim esua no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na ne yere nso wɔbisa mu Amorim sɛ, ah, nti ɔpanyin deɛ woyɛ ɛwɛ te adwuma yɛ nya ne yɛn kɔ na ɔsɛ wɔ dabi sɛbi paawerɛmfo a wɔkɔ akɔgye no ade sɛ wɔyɛ ne saa. Ɛno ɛyɛ Ruben Amorim yere nkɔmɔ kakra a wɔde to dwa ɛwɔ dwumadie so. Na yɛsɛ Manchester United bɔbɔkɔ no ɛse Amorim wɔn gu so a ɛde support no nso ɛde ma no. Ɛnyɛ adeɛ sɛ ebi a wɔn nso gya support wɔn de ma, na mmom no ɛno nkyɛn sɛ wɔn nya coach foforɔ wɔn mpɛ coach no deɛ, wɔn bɛgu so a ɛne coach sɛ di nkɔmɔ. Ɛno ada na wɔn de confirmation ɛde ba sɛ sɛnea ɛba sɛ wɔn ne Gareth Southgate ahyia no nokura biara nim bɛrɛ Manchester de nkɔmɔ kakra ɛwɔ hɔ ɛsɛ so na wɔn ne coaches bɛdi nkɔmɔ despite sɛ wɔn support nso na wɔn de ɛma Ruben Amorim no. Ɛyɛ nkɔmɔ kakra ɛtɔ twa ɛwɔ dwumadie so. Maka deɛ sɛ Kudus mama deɛ, day in day out wokɔ ɛyɛ top five major leagues ɛwɔ Europe a, aberantɛ no ɛnyɛ deɛ biribi bɛba na aberantɛ no ɛka aberantɛ nim sɛ ɛyɛ three players pɛ ana mpempe a yɛkan yɛka no ɛyɛ successful ɛyɛ take-ons na three players a wɔn ayɛ plus 20 ɛyɛ Kudus Mohammed, Kylian Mbappe ana afei Lamine Yamal. Nti ano yɛ nkɔmɛ kakra nso a ɛtɔ dwa ɛwɔ dwumadie so. UEFA Champions League ɛba so, nti yɛnka ka ɛho nkakra. Mpempe a meka sɛ ɛyɛ about eight teams pɛ ana Kwabena wɔn yɛ undefeated. Yɛka sɛ ebi a team bi abɔ matches continuously a wɔn nso anya defeat sɛ league matches yi hyɛ ase a, sɛ na esi teɛ, yɛsɛ Bayern na edi nkan. Bayern abɔ five matches ɛwɔ league matches nim. Kwabena, ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔatɛsi ɛyɛ defeat ana lose nso wɔn nso anya bi. Nti ɛyɛ five wins na wɔn anya. Borussia Dortmund abɔ five matches, Kwabena, wɔn asɛ four, wɔn awin nine ana afei wɔn adraw baako pɛ. Barcelona anya six wins, one draw, nti seven matches na ewuro. Barca nneɛma yɛ kama ɛde ma wɔn. Crystal Palace bɔbɔ no, wɔn nso abɔ six matches, wɔn awin ɛyɛ mmiɛnsa nso adraw mmiɛnsa. Ana afei Atalanta bɔbɔ no, wɔn nso abɔ five matches, wɔn adraw mmiɛnsa, awin ɛyɛ mmienu. Wɔn yes saa bɛbɛ na esi kyɛ. Cremonese bɔbɔ no, wɔn nso adraw mmiɛnsa, awin ɛyɛ mmienu, nti five matches na wɔn abɔ. Ana afei wobɛnya Elche ɛyɛ bɔbɔ no, wɔn nso abɔ draw nine ana afei wɔn awin mmiɛnsa. Juve abɔ ɛyɛ win ɛyɛ mako mako mmiɛnsa ana wɔn nso adraw ɛyɛ mmienu. Nti no in a contest sɛ yɛkɔ ɛyɛ Europe no, saa bɛbɛpɛ ana clubs a wɔn mmɔden bɔ no ebi nso ti a ɛna nɔpɛ yɛ kɛkyɛ kakra ɛde ama. Ɛno ada meba bɛka kyerɛ sɛ Aberanteɛ ne din ɛde William Saliba ne contract no ɛbɛnya aba so. Arsenal de confirmation no ɛnya ɛde aba sɛ till 2030 ɛna kyɛ sɛ ɔno nso ne contract no wɔn de ama ntɛ sɛse no a ɛno nso ɛboa ma Arsenal nneɛma akɔ yɛ di ama ɔmɔ. Ɛne that means sɛ ɛsia no ɛkɔba sɛ Real Madrid ɛbɛtɔ aberanteɛ ne din ɛde William Saliba ade so ɔmu kura sika paa yie, ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔn bɛnya no very cheap. Nti ɛne yɛn nkɔmɛ kakra nso a ɛto dwa ɛwɔ dwumadie so ɛna anɔpɛ no meka akyire kakra ɛde ama mepatɔ. Barcelona ɔmo sporting director ɛyɛ ɔpanyin ne de ɛde Deco, na Deco ɛde nkɔmɔ pii ɛde ato dwa. Na Deco ne ebisa sɛ na nka anim sɛ mo pa aberanteɛ ne din ɛde Nico ɛyɛ Williams ana afei aberanteɛ ne din ɛde ɛyɛ Lewis ɛne wɔtwɛn ne Bayern Munich boboko no na Lewis gya ase no deɛ nti na mo ntumi antɔ aberanteɛ no so wɔn twɛ wɔn bɛɛ saa sɛ anko bɛtumi atɔ aberanteɛ no bɛda ɛtɔ da bi akwabena gyew bi wɔ a wotɔ ɛntɔ. Ɛne nti na wɔn ntumi antɔ aberanteɛ no. Ana nsɛntwerɛfoɔ bi sɛ okay, ɛne ɛmɛ sɛ saa deal ni bi ana Nico Williams mo ntumi antɔ no? Ɔsɛ dabi, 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 Nico Williams deɛ deɛ ɛyɛ different o. Na sɛ paasa paa sɛ Barca wɔ hɔ na wo player wɔ ba sɛ Barca foɔ me de me terms and agreement ɛde aba sɛ Barca foɔ mo ngye na mo ni so. Wɔsɛ dabi, Barca club no ɛnyɛ ɔmo nneɛma saa. Woyɛ player, wontumi ma mbɛ dictate ɛmfa ma Barcelona boboko no, ana wontumi ma impose wɔ nea wopɛ ɛmfa ma Barcelona boboko no. Barca yɛ Barca, ɛnti Barca na ɛbɛkyɛ wo set player sɛ sei na ɔmo conditions, sɛ sei na ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ ɔmo nneɛma, wɔn negotiations nie. Nti wobɛte a wobɛte ase a na wate ase na afei wɔn put on paper na watumi asi akan ɛde ama atumi na ɛyɛ sɛ wo player no ba te sɛ deɛ Nico ɛne ne entourage no ɛbɛyɛ. Na wɔso ɔka ma Athletic Club de bi ba wɔfo ate aseɛ ebi ɔmo nim a ɔse wɔn mi sɛ Nico Williams ne agent no ɛnyɛ ɔmo baasa na ɛba sɛ ɔmo pa aberante no, na mpo akwadaa no kora no profile na ɔmo pɛ, skill set na ɔmo pɛ no, ɛno nyɛ deɛ Nico Williams wɔ. Ɛnyɛ saa bi na Barcelonafoɔ pɛ. Na akwadaa no ankasa ne agent na kyerɛ sɛ ɔde akwadaa no bɛtaata ɔmo ananka ɔmo hɛ sɛ ebi ɔmo bɛtumi aboa aberanteɛ na anka ɔmo atumi atɔ no, ɔmo atumi atɔ. Nti no sɛdeɛ nenam abɔnten sɛ Barcafoɔ na kyerɛ sɛ wɔn ntumi antɔ aberanteɛ, ɔsɛ ɛnyɛ no kora da player nankasa na ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔmo pɛ no. Nti na ne yɛn nkɔmɛ kakra so a Barcelona sporting director ɛde to dwa. Yɛbisa sɛ ɔno aberanteɛ de deɛ de Super Frankie sɛnea ne nkɔmɔ no esi teɛ ana so Frankie de Jong deɛ ne contract no nkɔmɔdie no a wɔn anya awia no so wɔn akorosi akyɛ sɛ aberante no wɔn yɛ contract renewal ɛde ama no. Project no wɔn yɛ no, wɔn wɔ gyidie sɛ aberante no yɛ crucial to wɔn project no, nti wɔn ɛyɛ very confident sɛ aberante no ɛbɛyɛ contract extension ɛde ama wɔn. Ti deɛ amanfoɔ keka deɛ, wɔn nhyɛ da nte nkɔmɔ biara. Ɛno nti ɛyɛ ɛno yɛ report ɛyɛ firi Barcelona akate ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ meka akyire kakra nso ɛde ama wo. Wonim sɛ Liverpool nso ɛwɔ game bɔ, na saa Liverpool game a ɛba bɛtɔ dwa no, mo ndwa no wɔ screen so no so ɛ na mo adeɛ kakra. Kwabena, report ne sɛ Galatasaray yɛse hotel a wɔn ɛde ma Liverpool no, ɛne supporters no ɛkɔ so wɔn kɔyɛ nneɛma kakra. Wɔn mpɛ sɛ Liverpool players no bɛtumi ada sɛnea adeɛ bɛkyi ne na wɔn ba bɛbɔ game ɛde akyi wɔn. Nti ɛne fireworks ahodoɔ wɔn nso asosɔ wɔ hɔ ne na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wɔn sɛ nyɛ adeɛ sɛ wɔn nso bɛma players no anya asomdwe koraa na wɔn atumi ada na nka adeɛ kye a ɔmo nso ɔmo ne ɔmo abɔ tɔɔtito. Nti ɛno yɛ reporter ɛtɔ dwa ɛwɔ dwumadie so. Na ɛno na head coach ɛde ma ba so Liverpool bɔbɔko no ɛyɛ Arne Slot ana ebisa sɛ wo game plan sɛ na esi tia no so. Amanfoɔ bebree ɛnim sɛ Liverpool recently wɔn possess na ɛyɛ kama. Kwabena, wɔsi yɛn bɔ bɔɔl sɛ wopɛ sɛ wɔbɔ bɔɔl na possess. Wɔsi yɛ bɔ bɔɔl, wopɛ sɛ wɔbɔ, wo play very well na wo create chances na wonya goals. Sɛ ɛno no adeɛ a ɛyɛ Liverpool wɔn adeɛ a wɔn ani gye ho yie pɛɛ na wɔn pɛ sɛ day in, day out no wɔn twɛ sɛ ɔyɛ sɛ wɔn nso ɛyɛ. Na adeɛ baako a wɔbɛka ɛyɛ sɛ last season ɛba ne set pieces a wɔn anconcede ɛwɔ set pieces ho. Na the last time ɔcheck yɛ no sɛ wobɛgye league a ɛyɛ asa clubs no set pieces no ɛkɔ ɛde bu ɔmo yie pɛntiɛ no. Ɛyɛ adeɛ a Liverpool bɔbɔkɔ no ayɛ ɔmo adwene sɛ saa set pieces a wɔn concede no, ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔn nso bɛhwɛ na wɔn aconcede, ɛsɛ sɛ last season wɔn yɛ ne yie wɔabɛn na wɔn nconcede so no. Nti this season no wɔn ta so wɔn bɛ improve on that na afei ɛtumi abɔ wɔn na sɛ Premier League no wɔn bɛgye, wɔn nso atumi agye no. Ɛyɛ report a ɛba ɛwɔ dwumadie so. Na ɛno ada Federico Chiesa report a me nsa ka ɛyɛ sɛ aberante no ntumi anyɛ training nso anwie. Ane yɛkɔbi saa coach sɛ aberante na nsɛntɛm nkyena no baa no sɛ ba Federico Chiesa wɔanya no rhythm no na deɛ nti ana aberante no no a wɔn nso antumi antraining anwie no so. Yɛnka ma obia nkyɛ sɛ aberante no yɛ training na ɔbɛka kyɛn sɛ asɛ ne nan mu ɛwowɔ no kakra na wɔntumi nso ntoa so. Nti ɛyɛ Nokorɛ aberanteɛ no ada wantumi nso atoa so, nti ɔyɛ dɛn ne nsɛm pii bi a wɔbɛka nso sɛ bi a wɔbɛbɔ anaasɛ ɔmmɔ nɛ. Ɛnom ɛyɛ nkɔmɔ kakra nso a ɛtɔ dwa ɛwɔ ɛyɛ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ no yɛde bi nso ɛde ɛdam wɔ ɛwɔ ɛyɛ nhyehyɛ ahodoɔ so. Mepatɔ nkɔmɔ kakra me nsɛm ɛka ɛsɛ Hugo Ekitike nso akasa, na Hugo Ekitike so ɔwɔ gyidie sɛ ɛsɛ ɔyɛ more than deɛ wɔde ɛma Liverpool boboko no. Ana afei, aside that no, wɔnim sɛ strikers no bi wɔ, because nsɛntwerɛfoɔ kɔ bi san sɛ yɛwɔ striker bi te sɛ Alexander Isak ɛwɔ hɔ a anim hɔ ɔno nso ɛbɔ, nti kwan bɛn na abɛfa so ne wobɛtumi ada wo ho nso ɛde afi abɛnta ɔno nso Nyame anim yɛ ɔwu team a kwamena wɔn one striker pɛ dabi sɛ team deɛ woyɛ team na team te sɛ Liverpool, ɛnyɛ adeɛ sɛ wobɛnya one striker da. Ɛnyɛ adeɛ a strikers no bɛdɔɔso, nti wɔno ɛnyɛ ne nwanwa sɛ Liverpool ɛwɔ bi te sɛ Alexander Isak, na ne mpa yɛ ɔbɔ ne sɛ aberante no ɛbɛtumi afa ne ne rhythm no. Afei wɔn nso anim wɔn atumi abɔ na wɔn abɔ ne yie na aboa Liverpool boboko no. Ɛne yɛn nkɔmɔ kakra nso aberante no ɛde to dwa ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ yɛka kyerɛ kakra ɛde ama ɔ na mekɔ Atletico Madrid. Atletico ɛne Eintracht Frankfurt ɛnso no ɛwɔ game bɔ, na Julian Alvarez ɛde nkɔmɔ kakra ɛde ato dwa. Wonim sɛ ɛsia ne ntenatoɔ no baa ne sɛ ɛba ɛde ma Julian Alvarez, na ɛno adansɛntwerɛfoɔ bisa sɛ ɛsia no sɛ na wofidi wɔ bɔde no mu, na so adeɛ baako a no ɛhia no yie paa ansa na kyerɛ sɛ ɔba bɛdwane no ɛyɛ sɛ wɔn nso bɛtumi asi aka yie na wabɔ ama liver yɛka sɛ Atletico Madrid bɔwɔko no, nneɛma nso atumi aboɔ mu yie paa, ɛsiane sɛ wɔte sɛ ɔbɔ bɔɔl na ɔsɛ goals ne saa na afei so ne rhythm ne san ba baka. Ɛno yɛ adeɛ a ohia no yie paa, na pɛ wohwɛ mpempen yi a sisia no goals no ɛba ɛde ma Atletico Madrid bɔwɔko no saa na ɔpɛ so ɔtoa so na afei nso ɔboa ɛyɛ Atletico na ebi a trophies no wɔn nso atumi agye bi nɛ no atumi aboa atumi na ne yɛn nkɔmɔ kakra nso a aberante de to dwa ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ ne yɛka kyerɛ ɛde ama wɔn nhyehyɛ ahodoɔ so. Marco Llorente ɛyɛ player de ma Atletico Madrid, ana ebisa sɛ sɛn ana ɔno nso ne form no nso esi teɛ. Wɔn sɛ wɔwɔ gyidie sɛ team no ekurom no wɔn bɛtumi compete for any trophies anaa, ana nso wokɔ wɔn dressing room a nkɔmɔ players no nyinaa adi ɛsɛ Atletico Madrid this season ɛnea competition bi wɔn bɛkɔ mu no wɔn atwa so wɔn nso no bɛtumi ate. Nti UEFA Champion League wei no esi wɔn ani nso sɛ wɔn nyaaya wɔn nso bɛtumi agye. Ɛno yɛ reporter efi Atletico Madrid akate ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ no yɛka kyerɛ kakra ɛde ama wɔn nhyehyɛ ahodoɔ nyinaa so. Na yɛntwɛne kakra na yɛnkɔ anim. Ɛ mepatɔ Kairat Almaty, wonim sɛ ɔmo wɔ game a wɔn ne Madrid nso ɛbɔ, na ɛno ana Almaty wɔn player baako a ne din ɛde Dasin ɛyɛ Satpayev, ɔno ɛde nkɔmɔ kakra de ato dwa. Na Dasin si yɛn ka ɛma obi ata yɛ sɛ wɔn nya Atletico Madrid deɛ, na mmom no deɛ wɔn nim yɛ ɛyɛ sɛ ɛsɛ wɔn to wɔn best, na afei nso game a wɔn ne Madrid ɛbɔ no ɛsɛ wɔn to so mbɛtumi nso awene na nneɛma ayɛ kama ɛde ama wɔn. Wɔsi do sɛ Nyame anim nie, woba Kazakhstan akwabena, wɔsi ɛwɔ deɛ biribiara wɔ hɔ a ɛtumi ɛyɛ yie ɛma kyerɛ nneɛma nso kɔ yɛ de mu ɔma. Ɛno yɛ reporter ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛnyɛ ɔno nkɔ Kairat Almaty, wɔn wɔ one player, ɔno nso ne din nso ɛde Edmilson, na Edmilson nso akasa sɛ ɔmo nso ɛtwa wɔn didi yɛ sɛ Madrid ɛwɔ soro yie paa. Wɔsi Madrid ɛyɛ very very high in terms of UEFA Champion League competition and as a club, nti Madrid bɔ na ɛyɛ den yie paa bɛda wɔn bɛtɔ wɔn possible best sɛ wɔn bɛma Madrid ɛyɛ wɔn ahu sampa sɛ mpo wɔn nso wɔn ahu sampa adwuma na wɔn nso atumi abɔ ne yie. Ɛne yɛ report a me nsa ka ɛwɔ ɛyɛ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ report a me nsa ka sɛ Madrid ɛyɛ likely sɛ wɔn bɛtumi arest players yie paa. Kylian Mbappe, report a me nsa ka sɛ wɔn bɛtumi arest no. Players ɛyɛ likely sɛ bi a wɔn bɛtumi asate Eduardo Camavinga, Rodrigo, afei adeɛ sɛ Brahim ana Dani Ceballos ana Ferran ɛyɛ Garcia anaasɛ Fran Garcia. Wei ɛyɛ players a me nsa ka sɛ Madrid ɛyɛ likely sɛ wɔn bɛtumi rotate na wɔn nso atumi asate. Nkɔmɔ kakra ne asase aban ansɛ Chelsea ɛlose defenders bi kwamina sɛ yɛne hwi yi o, yɛakɔ akɔfra asase aban sɛ ɔmena no agya wɔmmɛyɛ training. Nti nkɔmɔ kakra a me nsa ka sɛ Axel Disasi asase akyɛ sɛ wɔyɛ training adi ama Chelsea boboko no. Nkɔmɔ kakra a me nsa ka ɛwɔ so no so deɛ, na ɛno na Alan Shearer ɛde nkɔmɔ kakra de ama na Alan Shearer sɛ Nyame anim nie, Chelsea team no wɔdwene wɔn ho a wɔnte aseɛ. Ɛsiane sɛ sɛ obi ɛka kyɛn sɛ pressure aba Enzo Maresca so a ɔni kɔ no, wɔnhyɛ da nte aseɛ bi kɔ kwabena ɔse wei nyɛ adeɛ a ɛyɛ sɛ pressure ɛba ɛyɛ coach bi so. Ɛsiane sɛ adwuma paa wɔ panyin no nso ayɛ no, ofii sɛ ɛwɔ anim yie paa. Nkanka Chelsea adi ɛyɛ Conference League, ɛndeɛ na obi anim sɛ Chelsea bɛtumi agye, but adeɛ na Chelsea obi anim sɛ ɔmbɛtumi agye yɛ FIFA Club World Cup a Chelsea ɛde yɛ. Ɛnti sɛ wɔbɔ two ɛyɛ matches bi na kyɛ sɛ in a row lose aba a, kwabena no nkyɛ sɛ ebia coach no wɔnya ade anaasɛ ebia team no nso nya ade, nti yɛmfa pressure ɛmfa ma coach no deɛ ɔse wɔnhyɛ da ahu no saa. Ɛne Alan Shearer nkɔmɔ kakra no nso de to dwa, na ɛno na Paul Merson sɛ adeɛ baako a ɛhu sɛ ɛha Chelsea paa no ɛyɛ Jackson a yɛgyaa no ma no kɔɛ. Wɔse Nicolas Jackson ne Cole Palmer, kwabena wɔse baako compliment on baako sɛ Cole Palmer ɛbɛbɔ bɔɔl no wahu so yie paa. Wotumi sɛ Nicolas Jackson ne combo no ɛka ho, sɛ Jackson nso bɛyɛ adeɛ a, wotumi sɛ Cole Palmer ne combo no nso ka ho yie. But ɛnɛ yi ɛsen sɛ Jackson kɔɛ, Cole Palmer bɔɔl no nyinaa yɛhu biribiara biom, ɛsiane sɛ deɛ ɔne no ɛpila ata sɛ paati no yɛ kama no, Chelsea agya no kwan ma no kɔ. Nti wɔn deɛ ɔhu sɛ adeɛ baako a Chelsea yɛyɛ a amoa team no yie paa ɛyɛ sɛ wɔn gyae ma Nicolas Jackson nso ɛkɔ. Ɛno yɛ report a me nsa ka ɛwɔ dwumadie so. Na yɛsɛ Enzo Maresca adeɛ baako ɛha no paa yɛ sɛ yɛsɛ Levi Colwill player no, waka kyerɛ mpanyinfoɔ sɛ anka ɛbɛyɛ anka wɔn nto ɛyɛ qualify ɛyɛ player, experience player. Kwabena ɛnyɛ matama kɔ afei na yɛba bɛtete no deɛ wawie ne biribiara deda ana nka yɛsɛ Chelsea tɔ no na wɔn de replace no. Yɛsɛ ɔkan no Chelsea board no ahɛ da nte aseɛ. Wɔn ne adeɛ baako a yɛsɛ coach ne yie paa nso ɛwɔ team no mu. Ɛna anɔpɛ no yɛde kakra ɛde ɛdan wɔ na wobɛdi ade yie paa sɛ yɛka sɛ Jose Mourinho, Yeso Mourinho ɛyɛ special one na Chelsea no waba akyɛ sɛ waba ne former club a biribiara yɛ kama ɛde ma no ama no a Jose ba bɛka kyerɛ sɛ wɔn deɛ Chelsea team no, in fact wɔyɛ Blues dada na ebia mpempen adeɛ bɛkyɛ ɔne Chelsea bɛbɔ na ɔnyɛ Chelsea ni na woyɛ adwuma a wɔayɛ de ama Chelsea a wɔn deɛ ofii sɛ n'akoma ne biribiara ɛyɛ Chelsea ni dada. Nti ɛno a nsɛntwerɛfoɔ ebisa ne nkɔmɔ no, ɔka saa nsɛm nyinaa kyerɛ sɛ ɔn deɛ wɔyɛ Chelsea ni na game a yɛbɛbɔ ne nɛ pɛ ɛna ɔnyɛ Chelsea ni, esan sɛ wɔyɛ coach ɛde ma a certain club, ɛyɛ sɛ ɔhwɛ na ɔyɛ adwuma no yie. Chelsea history, wɔn sɛ ɔba bɛyɛ Jose Mourinho nyinaa, Chelsea history ɛka na afei Chelsea ɛbɛyɛ Chelsea nyina no, wɔn nso ne history ɛka ho ana kyerɛ sɛ aboa ma Chelsea adu mpɛmpɛ so a wɔadi ampa three Premier League ɛyɛ clubs, yɛka sɛ three Premier League ɛyɛ trophies ano ate ɛde ama Chelsea, ana afei FA Cup no wagye baako, League Cup no wagye mmiɛnsa, Community Shield wagye ɛyɛ baako ɛde ma Chelsea. Nti yɛka obi a wɔnim Chelsea yie pa, ɔpɛn no nso ɛka ho bi. Ɛnɛ wɔn mu yɛ sɛ nneɛma bɛtumi ayɛ kama nso ɛde ama na no ɛnkɔbɛ kakra ne PSG bɔbɔkɔ no. Kwabena, report a me nsa ka ɛyɛ sɛ no ada Khvicha Kvaratskhelia wokɔ training grounds, aberantɛ no ntumi anto ne. Ɛnɛ yɛsɛ wɔn hwɛ sɛ wɔbɛtumi adwa ne team no na ebi against Barcelona wɔatumi asi akan ɛde ama. Joao Neves nso no yɛsɛ anɔpɛ wɔyɛ training na emom no adeɛ sɛ aberantɛ de team nso ɛde Vitinha ana wɔn nso ntumi anto ne ana ɛyɛ dusi edu. Nti wɔyɛ nkɔmɔ kakra nso efi PSG akate ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛbɛn sɛ da ɛni afa nti no, Kwabena, ma yɛmfa nkurɔfoɔ ama nso nsɛm no mfa nsia biribiara nni akyire deɛ a yɛmfa nsia nim sei. Okay, Gabi Drum, Gabi the Foreigner, yɛmfa wo nsuo na yɛnto adwumadie no so. Nhyɛ 104.5 yɛ live ɛwɔ YouTube Nhyɛ TV.